da foforo ya sanso ehia wo Attention TV. I kwantwa ahofre na we hia mesrew. Pemasam na wo share video we a message so be like na wa share. Senia wo bi nso no wa ponchi adoma na eda ase ono so. Ama senia obi nso benya ne ekoso ewo Attention TV because Attention TV there you say we inspire you mom. Sa na meka no. Bernice we dia yako. Yako pa na emfa wo re enhye bibi mu mane nya adwuma. Emfa wo re kura nhyem. Papa be dia mi nim. Okay. Na anu ye na mi hu niema bi wo net. Mami. Na ewiase no enya Ghana ha kaminim se obi tumukum obi no ode sane ho mrane. Ode sane ho mrane se ma ya de se mekum obi. Okay. Na me kura mtimu se na wokum nua kora na wanya de na afrim. Bla wokum obi ade pa na wobenya ade afrim. Okay. Senka Ewrade kase wo hweye nipa ye boni a yaye nyina so a enka wiase nipa nyina enka Ewrade akuyo wenim sa yeah katreme ye no a na yedi sra na no aso na ye de dome na me Opambour de me fa ne se wo ye me bra o starting na asole titititini nyina ye nyina ye kompa boni bi okay ye ko bi na metumi akase ebia na enye Opambour na ekuma kora no okay ontumu nkunu because akora ne de senka na metuma kase bi kora se won ne wase wakunu kora na akora no de senku anya ebone ne maame na ne na ye de enya akora no anya ebone enti se me de se ya de se wo se wakuna wo kasa ahomra ne se wakuna enti se wo babi yale na akodura ukogina drugstore so okoto aduru ama akora nanom asad apre ni tirim kwa empanyufo se ebu ase na ebu ayeden abo wow oti ase ana wo kora wo no wo papai ana wo yire mo hondo dom na mo adwense mo kɔ hospital akache bi deserve nyankopon bi a wo se odi no me na ma wo bi no se Ewrade betum so de bi ayeden ama wo so yeah oti ase enti mi wonse papa no na ekuma akora no eya akora no ya de no nya no mensem nya no mensem enti Bernice mfa ne wura nya den enhye bibi mu onim se me kura no me meteye no Bernice kura interview wan shada anka papa na asem yeah emi se mo bloggers fo ya so mo ha adwen kakra tambia mudi ntokwa no manipa tambia mo manipa ne nipa nya beef minim se musika ya na mo penintio ana mutum ko kankrofo tribo mu Bernice asema waka ye no wanka papa na asem okay se papa ne se wajeje ho wa bia nso usima asema wajeje ho wote ase okay na so be you be interview na nipa na jeje ho sa hwema na twetwe nwom so ye de eba ntino akora no se Bernice wo no Ewrade nim ne na wo bedi ni wa asase so me na ne ebo me sa me fa me renhye ne ma bi mu na de won je no me di e bi me wu na enye nipa na ekume okay what I say na wo nipa kura wo kumia hu se won kyene bo nipa bi ani ho no a wa kyene bo wa asase se ana wo bi anyi na wa ye de watu okay okay akura no me Ewrade ni me na me di ni wa asase so won to sa na Ewrade ni mu na wo be di ni wa asase so ele ye wo akura bi ne na wawu wo hunu wi ase na wawu akura bi tumbe di bosome na wawu ebi tumbe di bosome miensa ebi tumbe di afe woti ase na wawu Ewrade ni mu bia na obidi na asase so enti se Bernice ya de sa akura no ebe nyina betu ni maame sa ade a enka wo mu Ewrade ni na obidi ni wasase so enti na ka che Bernice won fa ne renya den enhyemu se papa ne se madome ntu otie aduane ahewanum kura me adwene hu se me asa mamfo nsem o mo ka se Bernice mpeni panko papa ne chewo no o umfo aso oh na chewo pa be ni wom se wose wadome wa wia se wose wakumbanti no me ne ye adwuma yeah enti there is no achewo pa papa nim na num to me metie me koya wo kasa wo na so dem no wo kan nsem san ho mra ne ade metie na me se na ni 3 days na metie na me me papa yi pa nti akura keto awe yawu wo de sa ho mra ne se mekunu wakọ kan nsem madome no ene ade
So we say Bernice ena said the me no ye interview gege homa obi ba se nko begu nanim ase ene ade Emma Elizato enso ne Bernice di nkomo no omo ye se o enome ne nko ba bia ne ade but ono person kire se enome no eno na ye adwuma asem ni hia okay ye wiase a ye we asem ni asem hia ebi papa ne no me no akura ni wo no obewu dada ena akofa so ese bia wodi tunu so ne kun but bia na akura ni bewu dada ya asem ni asem hia na se mo nyi sa enema ni menyi na wonya obi ade ma ne ndome wo da me wodo me kura anya adwuma me kra ni nipa da sani nsem o se ya na Bernice so ye ayo se me kra eni nipa da sani nsem me yekumia ka yekume de dada papa yekumia ka yekume de dada na de wo ye bia na Bernice so ye ayo me ye ma ye den se de ye yekumi me nke yekume dada no ne sa ne ma me kire se me na Yeboah metwe yekumi ana se odi okumi na kra se china wonsen nkome okay meboa na se de oje no me ne di se ye enu me na de ye wo me na me asam de kan want me se enu ye katrema ye di hire enu an ye de dome na asam ni asem hia ebi an enye Bernice wuo no na ne papa no me na ye de ekohia wot na akra bia no be wu ni wu dada okay oti ase enti me pesa me kire Bernice se on fa ne wura nya den enhye ne ma bi mu oti okay na wura na ma ne mfa nhye bibia mu no kwa kuma no de afutu abre Bernice ese Bernice on hwe ne ma biye no nyai se ase bibia ntumi me achinyegi no se de wo gi achinye sisi e se wo bibia ntumi wo sa ne ma no mu nyai bi ntumi me okay bibi de ba se adank ye nto yepunu okay what you say okay bibi betum me but anya mo se chinchina do wure ye den ehye bi okay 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 say da bia me kama sa ma asem say ye kubu se dwen adwenpa na adwenpa hwe wo so okay me na ma me na ya bo bia ho adwen ye den eni mitrim wo ka me na me kan bibia ye den asa okay what you say asa entino me hu ne se bia akura no obewu ni wu dada okay se wo yale yeah na nyini kura yale ya wu na akura wo so yale ya obewu okay enti se enne se enra asoso kura lady bi so di papa na tem anka me wie kura bebusa wo di papa na tem enti metuma ka se ne nka Opambour won ko fa wiase no me nyina nwu sa aga ne so nka sa aga no kura ni kwanse nko ma ade Mary Amponsa ensama wo kan wo di papa na tem wo se o papa no na papa no sa wo Mary Amponsa asem no enti se papa ne de wo no mi bi pa dia Bernice de se wan ka sentia wan se ne kwase asabe wan se ne jimi sabe but ye Mary Amponsa asem o ka che papa no anope ya Mary Amponsa de video aba bonten a wo se wo ne menses mu ene ye dwada ne menses no de ne sa bone ba yi so in the video a wo bro Opambour dia na no so dia no me na papa na be kan kire no so girl ne start here in how many days ni me fan say be 3 days ni 3 days I don't know Opambour waka na no enti se wo bia tumi abeye wo bi interview na wo se wagege ho nse ni paningu wanimu as na watumi de nome esini so na busua a start ikunkum ne yam ade dia ene na Mary Amponsa ni kwase paparoma na nsakura ekwentua akra